Na kwan bɛn so na concert party ni ba ɛbɛfa aboa? Concert party ni deɛ wɔn sɛ yɛtumi de tete nipa. Ɔmo a ɔmo ɛfa concert party mu ɛwɔ wese no. Ni wopɛ sɛ woba mu wɔn? Okay. Asɛm na boys boys kan yɛ wɔ ɔsɛ ohun sɛ ɔno n'adwen, but ɛnyɛ Sumpa Media afɔ na ɛka. Yeah, na ma di asɛm bɛɛ na woka yi. Because data mi kasa asɛm no, data mi kasa asɛm no, Chairman Wontumi was once my boss, so I na say ah ah and then na chairman mi pɛ n'asɛm bɛɛ ni mi akyerɛ sɛ sɛsɛ wɔn ma sika no. Dabi, ɛno no yɛn nyina obi watwe apɛ asan n'asɛm. Sinti sɛ Aye, bibi obi apɛ n'asɛm. Nti hold on, hold on, hold on. Mi wi akyerɛ sɛ hwɛ, chairman. Hold on. Wo Dabi, sɛ hold on. Hwɛ. Ni o mic ni. Masa, jai jai. But hold on, yɛde kɛ Sika. issue disclaimer wie, nti yɛn to aso. Sika na So ɔno wakyerɛ sɛ n'adwene na ɔkyerɛ. Wonim deɛ sika bɛtumi ayɛ wɔ. Yɛn ɛni twa ka bia nti. Hwɛ, concert party no, ɛberɛ a yɛbie theatre no, Jerry ne sii theatre no ɛna ɔde hyɛ actors nsa nti wɔn ne control biribiara wɔ hɔ. Wei na manager, wei na wei, because wɔn sɛ ebinom kɔ ɛho school, film school ní adeade. Nti wɔn ne control na paa George koraa wɔ hɔ bi, nipa no bebree. Nti ɛhɔ a na wɔn wɔ no na ɔba na wabɛyɛ audition. Ɔba hɔ nom a wabɛyɛ audition na woyɛ adeɛ a yɛafa wo ne yɛtrain wo, yɛtrain waa na sɛ wo qualify a, ne yɛde waba stage na wabɛyɛ na nkurɔfoɔ ahwɛ, nkurɔfoɔ agye wo tom a so ahu na afei ni yɛbɛsa ama wo another date a wobɛtumi asa ayɛ dɛn? Aba. Aba bio. Nti ne yɛde training nkurɔfoɔ no bebree. Ɛhɔ ɛna Agya Koo ɛkɔpieeɛ, ɛhɔ na Akorɔbɛto ɛkɔpieeɛ, ɛhɔ na Nkɔmmɔde kɔpieeɛ, ɛhɔ na nipa bebree ɛkɔpieeɛ. Nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɛ nya saa nkoraa no bio di a, sɛ concert party ne ba so a, ɛbɛboa. Ɛbɛboa. Ɛna no nso so ɛba a ɛyɛ tɛm biara yɛbɛyɛ ama nipa akɔhwɛ o, saa Kiso concert party. Te sɛ kane sɛnea na ɛsi. Aha, yɛ woyɛ so a nipa bɛba. So weekend no wɔn ayɛ no sɛ yɛbie sɛ nnɛ yɛbɔ one and two, wɔn ba, wɔn pɔne a na foforɔ asa aba te sɛ deɛ yɛ premiers ni no a, nipa no bɛba. Nti ɛno deɛ ɛyɛ welcome.